Anwummerɛ nso woyɛ ɔhene ne odimafoɔ, woyɛ ɔhene ɛnnɛ da yi nso, hyira wo din yɛ ɔkɛseɛ. Wo kronkronyɛ mu na amanaman nyinaa hunu wo hann. Ɛberɛ mu, w'asɛmpa berɛ aso sɛ wobɛnam kasafidie yi so ne wo ba so ate akɔ akyirikyiri ne mmɛnkyɛɛ, Facebook, WhatsApp ne baabiara a mma bɛte wo nka wɔ sikapa afidie yi so. Nti ɛsrɛ wo sɛ ma wo Honhom Kronkron ne wo tumi ne w'ahoɔden so bɛkasa akyerɛ yɛn atiefoɔ a obi biara a ɔbɛn radio. Ɛsrɛ wo sɛ nam wo tumi ne w'ahoɔden so gye no firi ɔbɔnefoɔ mponkyerɛ ne ɔhaw a ɔde ato no so. Ɛberɛ a w'asɛmpa nkɔ awieɛ no, ma no hunu anammɔn a ɛwɔ sɛ ɔtu na wanya nkwa. Yɛda wo ase sɛ ɛnnɛ da yi nso wobɛda Honhom Kronkron so akasa fa ɔkasafoɔ mu, na ade Satan ahyɛ anammɔn ase, wɔ Yesu din nti, amen. Amen. Yɛ Onyame mma, yɛda mo ase sɛ saa bere yi moasiesie mo ho sɛ mo ne yɛbɛkyɛ Nyankopɔn asɛm. Amen. Network ne dɛm. Amen. Biribiara bɛyɛ kama ama Kristo. Ɛnora mekaa sɛ ɛnɛ mɛtoa anointing oil no ho nsɛm ɛka no so. Ansa ne na berɛ a message no baa no, in fact, atiefoɔ frɛ me no. Ei, ɛnyɛ asɛm ketewa o. Me phone no nya aso left and right nyinaa. Ɛnyɛ easy. From toe to toe, anɔpa no to anwummerɛ no, emu asɔfoɔ, asɔfo maamefoɔ, nsɔre mpanyimfoɔ, kyerɛ sɛ nneɛma hinta Kristofoɔ papapapapapapa. Sɛ yɛammɔ anwura fidie yi so a, ɛwɔ Kristo mu a, ka na menim sɛ saa nneɛma ahinta Kristofoɔ saa. Nokwasɛm nie, Nyame adɔfoɔ a mowɔ aburokyire aman so a mokura me mu ma Awurade nam mo so meatumi bɔ wura afidie yi mu no, Awurade nhyira mo. Mesrɛ Awurade sɛ ma Awurade ma mo berɛ nyɛ kwa. Ma bɔne bia nsi mo nkwagyeɛ kwan. Ma Awurade ma mo ne mo asefoɔ nyɛ aserɛserɛfoɔ ne mmɔborɔfoɔ da, because moayɛ adwuma ɛsɔ Nyame ani. Na menim sɛ akra dodoɔ a Awurade nam turu kasafidie yi so ɛyɛ sika pa 100.5 afidie yi so ɛyie no, mo mowɔ mu kyɛfa, na ɛyɛ mo abotire, ɛfiri sɛ ɛnam mo mmoa so ana me yɛde teɛ. Ka me nko anka mentimi o, ɛnyɛ asɛm ketewa. Kwaku, nka mentimi ɛmfa ni agorɔ, nka mentimi, na nka me mma koraa ɔhu sɛ deɛ teɛ, nka me mma. Ebia meka asɛm bi sɛ Ghana ha no woyɛ Nyame adwuma a wosɔmufoɔ ɔden. Sɔfoɔ yɛ adeɛ, ɛndeɛ yɛbɛka. Sɔfoɔ yɛ adeɛ, o sɔfo preaching ne yɛ kama, ɛndeɛ yɛbɛka. But so ɔde ne thousand anaa ne 2000 ɛsɔpɔto sɛ sɔfoɔ, ɛndeɛ me nso no me deɛ nie. Sɔmu ɛna ɛmmoa ma asɛmpa no ɛnkɔ so ma me nso me ne me nuanom a ɛnhunu asɛmpa no anaa nokorɛ no ɛmfa so nhu, ɛɛden papapapapa. Ɛnyɛ kɔmɔ. Ɛnyɛ me nwanwa sɛ asɔfoɔ no wɔn sii so a na wɔn repere aburokyire. Ɛnyɛ me nwanwa. Baa no nso deɛ ɔyɛ saa ɔyɛ fake. Ɔyɛ saa ɔyɛ fake na kyerɛ sɛ akɔyɛ sɛ biribi nti na ayɛ Nyame adwuma. Nyɛ saa. Ɛnyɛ wɔn o, wɔn nya nka wɔn bɛyɛ. But yɛn ne condition no nneɛma nkɔ ye. Ɛnyɛ wɔn a sɛ nka wɔn nya wɔn bɛyɛ. But ɔman no condition na ankasa nneɛma nyɛ dɛ nkɔ ye. Nti nipa no sɛ ɔwɔ ɔpɛ pa koraa so ɔde bɛboa a, ɛsɛ nneɛma nkɔ ye no nti no ɔntumi nyɛ dɛ mmoa. Nti ɔde n'ano bɛhyɛ wo nkuran. Ɛno nso ka ho bi. Ɛno nso yɛ ɛdi mu bi. Ɛkyerɛ sɛ n'akoma didi a ɔyɛ ne deɛ akyi. Ɔn sɛ deɛ teɛ. N'akoma didi a ɔyɛ n'akyi. Ɛnyɛ yize. Yɛn man yi deɛ, sɛdeɛ nneɛma akɔ deɛ, da no ɔregyina so ɔnu ne ho koraa sɛ ɔma akwan meɛwo no bɛtoo Ghana. Ɛyɛ no kuro, yɛn nyina nya ataban anka yɛbɛtu ɛde afiri ɔma yi mu. Ɛnyɛ asɛm ketewa, nneɛma nyɛ, nneɛma nyɛ. Yɛ biribi asɛe ama yɛ kwan nyinaa asɛesɛe. Yɛ Ghana sɛ yɛnim sɛ ha yɛ capital town. Accra kwan nyinaa yɛ mmoba. Nyɛ kɔmɔ o. Kumasi me si gyae. Ekuro mpa me si o tai tumi si ayi gata mu ne ntumi ntra. Ɛnyɛ sɛ gata ɛda kwankyɛn o. Gata abɛda kaa kwan anim. Ɛnyɛ asɛm ketewa na boase yɛ yi. Boaseɛ yi, mpanyimfoɔ ne ba na wɔn nenam baabi a ɛyɛ papa no, na wɔn de wɔn ti nenam hɔ. So wɔn sɛ deɛ teɛ. Yee Ghana, Awurade mmoa yɛ. Yɛwɔ atiefoɔ, yɛdi nkɔmmɔ, yɛdi nkɔmmɔ. In fact, yɛda Awurade ase na yɛda sikapa nso adwumayɛfoɔ nyinaa nso deɛ ase. Ɛfiri manager bɛsi ne mma nyinaa so. Yɛde obiara ase sɛ wɔn nso ama kwan sɛ. yɛn nso yɛmɛsene mu wɔ afidie so ma nokorɛ nyɛ dɛn ɛnna adi ɛma wiase nipa nyinaa. In fact, ɛnyɛ baabiara na yɛbɛyɛ ne saa. Wate aseɛ? Nyɛ baabiara. Mekae mekɔɔ baabi me ne me wife mekɔɔ one radio station bi so, wɔn ka kyerɛ me sɛ agyi sɛ wɔn ɛyɛ ma yi ansa exams exams ne sɛ agyi sɛ wɔn ma me pirikyi na wɔn tie me message na ansa me bɛtua me sika no. Mehwɛ ma lomo saa na mesɛ lomo bɛse me nkɔ, bɛse me nkɔ. Ɔnsɛ sisi a baabi a wiase no system no aduru no, nipa nhyɛ da mpɛ nokorɛ o, nokorɛ nti nipa no ohunu sɛ woka nokorɛ a, ɛden so ɔbɛmo ayɛ dɛn abɛn no. Nipa nhyɛ da mpɛ nokorɛ baa nokorɛ nso deɛ Nyame ba nipa bi a ɔmpɛ nokorɛ biara no kyerɛ sɛ wɔde ne kra akɔma owuo. Wate aseɛ? Because wiase no adeɛ baako pɛ ɛna Satan ɔntumi nyɛ ɛne so ɔbɛka nokorɛ. Satan ntumi nyɛ, ɔyɛ torofoɔ, nti ɔno n'adeɛ bi a ɔyɛ bi ɔyɛ no purpose for atorɔ mu. Ɛna adeɛ a Nyankopɔn nso ntumi nyɛ ne so ɔbɛdi atorɔ. Nyame mpa torɔ. Wate aseɛ? Nti ɔno n'adeɛ bi ɔno nso yɛ bi ano ɔsɛ truth. Nti atorɔ ɛne nokorɛ ɛdi apereɛ. Atorɔ ne nokorɛ ne nhyia. Wate aseɛ? Nti nipa bi a ɔyɛ nokwafoɔ no, atorofoɔ nyinaa bɛyɛ against to that nipa no. Saa na nipa bi a ɔyɛ torofoɔ no, nokwafoɔ nyinaa nso bɛyɛ against to saa nipa no. Nti asase wei no, atorɔ ne nokorɛ deɛ ɛbɛkɔ so adi apereɛ akɔsi sɛ yɛwurade ne yɛagye nkwa Yesu bɛyɛ dɛn ɛbɛba. Awurade nhyira wo. Na meka sɛ ɛnɛ no mɛtoa anointing wɔyɛ no so. Nokwasɛm a ɛwɔ mu ne sɛ deɛ ɛyɛ aka bi akɔ nkwa mu, wonya wopɛ na wosɔ mu nko adeɛ a, ɛbɛboa wo. Deɛ ɛyɛ aka bi akɔ nkwa mu. Nansa ne nɛ no, nipa bebree na frɛ me ɛne me kasae. Ebi busabusaa me nsɛm, ebi busabusaa me bi koraa ɔwɔ a wɔfrɛ me ɔse sɔfo me deɛ mehia hwe quotations ne nyinaa mehia. Wate aseɛ? Nti sɔfo saa fa ma me ne yɛagye. Bi nso a no wafrɛ se sɔfo na sei ne sei sɛn na ɛteɛ. Ɔn deɛ ɛteɛ. Obi nso se ne sɔfo se na kyerɛ sɛ ɛɛkɔ. Deɛ obi abusa yɛ bi ayɛ. But anuanom adeɛ baako wɔ mu ne sɛ Bible na ekura yɛ no, deɛ yɛatwerɛ no yɛatwerɛ. Yɛmfa bi nka ho, yɛnyi bi mfirim. Ana mmara nsɛm no wokɔmɛte a wakɔmɛte. Wate ase? Nti mede quotation mmiɛnsa bi di nka ama wo. Na woyɛ badwemba a, wode abɔbra. Wate ase? Menim sɛ ebi a quotation wonim. Ba anim no a wonim no, wonhyɛ dɛ nya mu nhunumu. Ɔn deɛ teɛ. Yɛ onipa no bebree a quotation wɔtumi kan. By understand for that the word. Ɔyɛ na escape no kakra. Ɔn deɛ teɛ. Quotation bi te sɛ Joshua chapter 1 verse 8. Awurade ka kyerɛ Joshua ɛwɔ Moses wu akyi, ɛberɛ a Nyame de Joshua bɛyɛ second command about Israel. Wate aseɛ? Awurade de the law of ɔno Nyame ɛde ma ɛyɛ Joshua. Na saa law no ɛnoa na Nyame de maa Moses. Ɔde ɛte. Nti Awurade ka kyerɛ Joshua, Joshua 1:8 sɛ, ɛma mmara nsɛm no a mede ma wo no ɛmfiri w'ano. Afei wo ne Israel nyinaa monwene ho awia anadwo. Modwene ho a, ɛnyɛ sɛ modwene ho kɛkɛ. Monhwɛ na monyɔ no sɛdeɛ wɔatwerɛ no wɔ mu. Asekyerɛ ni, deɛ wɔkyiri ne kyiri, deɛ wɔpɛ no pɛ. Wɔn sɛdeɛ teɛ, hwɛ na yɔ sɛdeɛ wɔayɛ dɛn. Enti sɛ Bible kyerɛ sɛ ɔbaa nkata ne tiri so ansa na wabɔ mpaeɛ a, anaasɛ wahyɛ nkɔm a, memma kɔ ama sɔfo bi amfa Bible reference ɔmmɛto hɔ nom ɛne deɛ keka ho, ɔmmɛkeka nkwaseasɛm nkyerɛ wo, nka nkyerɛ wo sɛ ɛyɛ kuro bi so mmara na ɛyɛ adwenekyerɛ na wɔkyerɛ. Bible wei na ɛda hɔ no, mmara nsɛm na ɛwɔ mu no nyina ɛpie wɔ baabi. Baabi, baabi. Sɛ Ghana ni Bible. Ghana ni. Wate aseɛ? Ɛyɛ Galatians ɛna Paul kɔka adwamammɔ asɛm. Na ɛno no kyerɛ sɛ Galatiafoɔ nko adea. Dabi, dabi, dabi. Ɔn deɛ teɛ. Ɔyɛ adwuma ma Kristo. Ɔn sɛ asɔfoɔ no kuta techniques ɛde dwane the word of God. Nokwasɛm. Ɔn deɛ teɛ. Paa. Wɔse ɔka kyerɛ Joshua sɛ, Hwɛ na yɔ. Hwɛ na yɔ sɛdeɛ wɔatwerɛ mu nyinaa. Sɛdeɛ wɔatwerɛ no wɔ twerɛsɛm no mu nyinaa teɛ. Tie na w'akwan bɛyɛ dwodwo. Na ɛno na w'akwan bɛyɛ ɔdwoodwoo. Ɛno na ɛbɛsi wo yie. Enti deɛ Awurade se wɔ kyiri no kyiri. Kyiri. Sɛ Nyame se mmra ase bɔ nya a. Nya a. Mma obiara mmɛka nkyerɛ wo sɛ. Bible no aka no nso ɛnɛ deɛ. Ɛno deɛ nka hwee. Ɛno na de wobɛkɔ bonsam gyem. Nokwasɛm paa. Ɛno ne osi ɛno ne osi ntɔ no. Ah, ɔsɔn nti a wɔn. Sɛ nka hwee nka hwee no. Ɔn sɛ wohwɛ osikani no ne Yesu a, mm. osikani no tumi yɛ edi ne kɔmand ne nyinaa so. Ah, Ɛka one. Ɛne sɛ Yesu ka kyerɛ sɛ ɔnkɔtɔn deɛ ɔwɔ mfa mu ahiafoɔ ne na yɛ ne sɛ nti dua. Bible sɛ ogyina kaa sɛ meyɛ defuo na m'ahodeɛ dɔɔso. Enti ɔde abufuo firi Yesu anim kɔe, firi sɛ no ɔyɛ defoɔ. Ɔde ɛteɛ. Tuo wei abɛka sɛ no na abɔ ɛma ho yɛ fɛ. Enti moment ɛma ho yɛ fɛ no deɛ, wontumi nyaayɛ. Ɛno nso na de wobɛkɔ gyem. Ɔde ɛteɛ. Mɛmena woma no mfiri w'ano. Dwene ho awia ne anadwo. Dwene ho awia ne anadwo. Woyɛ ahwɛ no yɛ no sɛdeɛ wɔatwerɛ wɔ mu nyinaa teɛ. Na ɛno ne w'akwan bɛyɛ ɔdwoodwoo. Na ɛnum na ɛbɛyɛ dɛn? Enti sɛ wohwɛ no sɛ woanyɔ a, woakɔmɛte. Ɛnsiw yie. Ɛnsiw yie. Ɔw, sɛ wohwɛ ne sɛ woanyɔ a, ɛnyɛ dwoodwoo. Ɛnyɛ dwoodwoo ma wo. Na ɛnsiw yie. Yɛnhwɛ adiyisɛm, Revelation 18. Revelation 22 verse 18. Ɔsɛ medi obiara a ɔte nwoma yi mu nsɛm adi yi adanseɛ sɛ. Tie! Sɛ ɔyɛ sɔfo, sɛ ɔyɛ asɔreba, sɛ ɔyɛ diyifoɔ, sɛ ɔyɛ ɔsɛnkani, sɛ ɔyɛ asɔrepanyin, sɛ ɔyɛ singa, sɛ ɔyɛ mmakuo leader, sɛ ɔyɛ wɔɔsa, ɔdi obi a ɔte nwoma nim adi yie nsɛm. Nwoma no yɛ the word of God. Adi yie no ɛyɛ deɛ wɔakyerɛ yɛn wɔ mu sɛ yɛn nyɔ. Wɔte aseɛ. Wɔdi yɛn ho adanseɛ sɛ. Sɛ obi de biribi ka nneɛma yi ho a. Sɛ wonnim na deɛ nni Bible nim sɛ Kofi ne ama yi a wɔde abɛhyɛ mu yi, aberɛ nte sɛe. Nte sɛe. Ɔn deɛ teɛ. Sɛ memmɔ duku yi. Sɛdeɛ nnɛ asɔfoɔ nsi duku bɔ yɛn nya yi. Ɔn sɛdeɛ teɛ. Sɛdeɛ nnɛ wɔn asesa subɔ yi. Ɛ na yɛyɛ no swimming pool mu ne asɔredan mu yi. Na nneɛma ba hɔ. Ɔhu sɛdeɛ teɛ sɛdeɛ nnɛ asɔfoɔ ntumi ade yɛn nsɔre ma sɛ mɛs bɔ ne yɛfrɛ no sɛn anototoɔ ne ani tete yi ɛnyɛ hwee na nyamesom no akoma mu no ɔhu sɛdeɛ teɛ wɔsesɛ nyame nsɛm no wɔsesɛ obi de biribi Ɛka nneɛma yi ho. Ɛka nwoma yi ho a. Onyankopɔn de haw ahodoɔ a wɔatwerɛ nwoma yi Ɛna da hɔ no, deɛ ama Kristofoɔ berɛ nie. Berɛ pa. Onyankopɔn de ɔhaw. Ahodoɔ a wɔatwerɛ nwoma Ahodoɔ a wɔatwerɛ no Bible no mu nyinara. Ɛbɛka ne ho. Ɛbɛka wo ho. Na sɛ oyi adiyie nwoma no mu nsɛm. Na wo nso abɛyi bi aka sɛ wei deɛ nyɛ hwee. Onyankopɔn bɛyi ne kyɛfa firi nkwadua ne kuro kronkron atwerɛ ho asɛm wɔ nwoma no mu no. Yes. Wei deɛ nyɛ hwee. Nyɛ hwee. Wei deɛ sɛ wei deɛ mehu ne sɛ. Ah, wɔka ma Korintofoɔ. Oh, wei deɛ wɔka ma Korintofoɔ. Oh, wei deɛ wɔka ma eh, Israelfoɔ. Ah, wei deɛ wɔka ma Efesofoɔ. Wei deɛ wɔka ma Galatifoɔ. Lack of knowledge, my people perish. Yes. Lack of knowledge, my people perish. So yi adiyie nsɛm no. Ti asɛm no ye. Sɛ wɔyi adiyie. Nwoma yi mu nsɛm bi a. Nwoma no mu nsɛm no bi a. Onyankopɔn bɛyi ne kyɛfa firi nkwadua ne kuro kronkron. Onyankopɔn bɛyi ne kyɛfa afiri nkwadua ne kuro kronkron a. Wɔatwerɛ ho asɛm wɔ nwoma no mu. Ɔnso ɔka kyerɛ Joshua sɛ hwɛ na yɔ sɛdeɛ wɔatwerɛ no wɔ mu nyinaa. Nti the same assignment no ɛna da hɔ ma yɛn. Nti wo a bɛyi bi afiri mu, you be in trouble. Wo a wodi bi bɛhyɛ mu, you be in trouble. Wɔte aseɛ. Yɛnhwɛ asɛm bi wɔ Matthew chapter 5. Wɔse ɔsoro ne asase nya ntwaa mu yi. Atwerɛdeɛ ketewa baako anaa nsensaneɛ baako mpo mfiri mmara no mu ntwam. Matthew chapter 5 verse 17. Matthew 5 17. Wosusu sɛ mebaa sɛ wɔbɛsɛe mmara anaa? Wosusu sɛ wɔbaa sɛ wɔbɛsɛe mmara anaa adiyifoɔ no? Wɔamɛsɛe, wɔbɛsɛe ne ma. Enti na nokorɛ mese mo sɛ. Enti nokorɛ wɔse yɛ sɛ. Ɔsoro ne asase nya ntwaa mu yi. Ɔsoro ne asase wei nya ntwaa mu no. Atwerɛdeɛ ketewa baako anaa Atwerɛdeɛ ketewa baako anaa nsensaneɛ baako mpo. Mfiri mmara no mu ntwam. Mfiri mmara no mu ntwam. Gye sɛ ne nyinaa ba mu ansa. Gye sɛ ne nyinaa ba mu ansa. 19. 19. Ɔhu sɛdeɛ ɛteɛ. Obiara. 19 wɔhyɛ deɛ. Enti obiara a ɔbɛto mmara ne nsɛm obiara a ɔbɛto mmara ne nsɛm nketewa no mu baako no. Ɔbɛkyerɛkyerɛ nipa saa. Na ɔbɛkyerɛkyerɛ nipa sɛ wei deɛ ɛne deɛ mehu ne sɛ wei deɛ ɛyɛ me sɛ ne deɛ nka hwee ɛna wei deɛ hmm. nyamesom na ɛno ne wakoma mu ɛnyɛ wei na woyɛ no wei ne deɛ mehu ne sɛ nti sɛ wei na nyame bɛgyina so abu yɛ atɛn deɛ a ɛneɛ sɛ nka heaven obi ankɔ hmm. na waka ne saa. Aborɔfo nyinaa yɛ. Na wɔka ne saa wɔ wiase no aborɔfo mpo na wɔde abɛsɔ so more than sɛdeɛ buroni na ɛde mmara no ama yɛn. Oh, deɛ wɔkuta ne mmara no ɛde ne mmara ho asɛdeɛ ɛto hɔ ɛnso ne yɛ kɔpe buroni yɛkɔhwɛ nipa nipa wɔwu ɔwu sɛdeɛ teɛ no. Ti asɛm no ye. Enti ɛnɛ no ɔho, nyame ma nipa ɛkɔ bonsam gya mu dɔɔso o. Hmm. Nipa ɛkɔ hell. Hmm. Asɔfoɔ adavɛteɛ Kristofoɔ a ɛnyɛ kɔmɔ. Ɛgya kan. Ɔsɛ enti obiara a ɔbɛto mmara. Enti obiara a ɔbɛto mmara mu nsɛm. Nsɛm baako no ɔbɛkyekye nipa saa. Emu baako no ɔbɛkyerɛkyerɛ nipa saa no. Ɔbɛfrɛ no ketewa. Ɔbɛfrɛ ketewa soro ahenni mu. Obiara a ɔbɛdi so no ɔbɛkyerɛkyerɛ. Na obi a ɔbɛdi so, wotere. Hmm. Obi a obedi ne nyinaa so no wɔbɛkyerɛkyerɛ no. Ɔno na ɔbɛfrɛ no kɛse wɔ soro ahenni mu. Hmm. Ɛno na ɔhwɛ yɛ abɛgyina aka sɛ neɛ heaven obi yɛ ankɔ. Peter mu wɔ hɔ. Ah, Paul mu wɔ hɔ. James mu wɔ hɔ. Woka Adiyisɛm chapter 6 a, hmm. wobɛhu sɛ binom adi kan. Wɔte aseɛ. First Peter chapter 3 verse number 3 going. Hmm. Ɔbɛ First Peter 3 5. Mmaa bi abɛtena ase abɛyɛ kronkron. Ɛkɔ. Saa, na saa na tete no. Wɔsi saa na tete no mu mmaa. Kronkron a wɔde wɔn ho. Kronkron a wɔde wɔn ho to Nyankopɔn so no hyehyɛ wɔn ho. Hmm. Enti nyɔnko no ɔba a waba bɛsom Nyame. Yɛwɔ mmaa a wɔde wɔn ho abɛto Nyankopɔn so. Adi wɔn ho ni. Hmm. Ayɛ kronkron. Ama Awurade de awu kɔ paradisi. Nyɔn no ɔba a waba. Serious. Serious na wonyɛ. Wɔne mmere sɛ wopɛ biribi ama wo kra. Hmm. Enti nkwaseadeɛ ne nsɛmhunu no ara na yɛbɛdi akyire. Akristofoɔ a yɛaba nnɛ, yɛmpɛ nimka, yɛmpɛ teneatene, yɛmpɛ adesua, yɛmpɛ kasakyerɛ, yɛmpɛ fotuo. Hmm. Ɔmfa, ɔmfa. Deɛ no ara honim bɛkyerɛ no. Deɛ ɔno ara na wonim kyerɛ no no, ɛno na ɔyɔ. Wofa no so nso deɛ ɔbɛdi w'akyi. Wọ́n aseɛ. Deɛ asɛm no ye. Ɔmmoa yɛn nso. Hmm. Ebinom bɛtena ase kɔ. Hmm. Peter ne Paul mo ɔbɛtena ase abɛyɛ nyamedwuma kɔ. Wɔn de wɔn ho to asɛm so dii so. Wɔn de wɔn ho to asɛm no so dii so. Meka kyerɛ sɛ hmm. Yesu wuo ɛnyɛ opportunity for judgment o. Sɛ ɛnu. Wọ́n ti aseɛ. Di bɔne ko. Yesu wuo ɛnyɛ opportunity for sin. Adom adom. Sɛ di bɔne na fa hɔ si wɔ sɛ adom. Hmm. Ɛnyɛ saa na Kristo bɛwuiɛ. Ewuo no kɔɛ na nka nyɛ dea. Ɔbɛwu purpose for Israel. Na wɔn anyi no antom no, ɛna ɔyɛɛ ne sɛ ɛnyɛ save hmm. for the whole world. Na obiara ɔbɛpɛ na ɔbɛdi ne mmara so no, ɔno ɔbɛgye ne nkwa. Nti according to John chapter 14 no verse 15 no wɔsi sɛ obi dɔ me a onim ahyɛdeɛ so wote sɛ obi dɔ me a onim ahyɛdeɛ so sɛ medɔ nipa a megye ne ni sɛ medɔ nipa a meyɛ deɛ wɔpɛ sɛ medɔ nipa a mm. mebrɛ me ho ase ma no sɛ medɔ nipa a deɛ ɔbɛse me sɛ menya no meyɛ dɛ meyɔ mm. ɛfiri sɛ medɔ no Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔdɔ no bɛtena mo mu akɔsi daa. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔdɔ no bɛtena me mu. Mm. Nti Corinthians sɛ ɔdɔ nyɛ yi mu, ɔdɔ nyɛ mpaapaemu, mm. ɔdɔ nyɛ pɛsɛmenkominya, ɔdɔ bode kyɛ, wɔnyɛ ne yɔnko bɔne, mm. wɔnhwehwɛ deɛ ɛyɛ ɔno nko ara ne dea, ɔdɔ wɔ ayamye. Wɔdɔ wɔ papayɔ. Wɔwɔ abodwokyerɛ. Ɔdɔ nya ahoɔyɛ a. Ɔdɔ nya ahokyerɛ. Ɛmma ne ho so. Ɛmma ne ho so. Ɔnyɛ ne ho deɛ ɛmfata. Ɔnyɛ ne ho deɛ ɛnyɛ dɛ. Ɛmfata. Wote? Mm. Eti sɛ nka wodɔ Kristo a, anka wonyɛ wo ho deɛ ɛmfata. Mm. Mm. Sɛ wodɔ Kristo ampa a, sɛdeɛ John 14 verse 15 ne kan na, ka wonyɛ wo ho deɛ ɛmfata. Because ɔse sɛ ɔdɔ me a, di m'ahyɛdeɛ so. Yes, yes. Adɔfo no mɛbɛyɛ dɛn? Da a ɔkɛsɛfoɔ no bɛba. Tie ne yie. What I say, my last verse, na fɛ mi nkɔ ma asɛm no so. Ti asɛm ni, ɛwɔ Yakubu chapter 2 verse 10. Ɔsɛ mmara no hwehwɛ titi. Wɔsi mmara nsɛm na ekura yɛ no. The law of Bible, the law of God, the law of Jesus Christ. Ɛhwehwɛ sotie. Muntie. Deɛ ɔbɛdi mmara no nyinaa so na ɔbɛto mu baako no, wɔdi ne nyinaa ho fɔ. Ɛnyɛ me na matwerɛ. Mhm. Ɛne ɛsɔfo ɛbɛyɛ de so obi bɛtumi anya nkwa. Madi nka ka kyerɛ sɛ binom wɔ hɔ. Ebinom abɛtena ase mm. abɛdi so kɔ. Wɔne mmerɛ. Na ɔnka sɛ Bible asɛm a ɔkaa sɛ deɛ n'ani abere no, ɔmfa n'ani aden so na asekyerɛ ne sɛn? Mo nso mo asɔfoɔ no sɛ yɛadom. Deɛ ɔno ɔbɛbu ne wiase atɛn no, na ɔba bɛwu gye yɛn nkwa no, wɔsɛ deɛ n'ani abere no. Matthew chapter 11. Matthew 11. Samuel 12 so. Matthew 11 verse 12. 12 ɔse. Ɔse deɛ. Ɛfiri ɔsubɔni Yohane berɛ so. Montie. Wei yɛ Yesu n'anum asɛm o. Ɛfiri Yohane subɔni berɛ so bɛsi nnɛ. Wɔyɛ ɔsoro ahenni no ho adeɛ ne berɛ. Yɛyɛ ɔsoro ahenni no ho adeɛ. Ne berɛ so. Ɛwɔ ne berɛ so. Ɛwɔ ne abere nfa n'ani. Enti obi a n'ani abere sɛ wɔpɛ daa nkwa no. Ɔmfa ɔsoro ahenni no ani ɛdɛn so. Den paa. Wo nso wo sɔfo te wɔ sɛ yɛadom na ɔde bɛbu atɛn. Wɔsi ɛni ɛden wo nso sɛ yɛadom. Romans chapter 6 verse 1. Romans 6 1. Wɔsi Kristo mu ayɔnkofa kum bɔne. Wɔsi Kristo mu ayɔnkofa kum bɔne. Enti afei ɛbɛka sɛ. Enti afei ɛbɛka sɛ. Yɛntena bɔne mu adom no nɔɔso anaa. Yɛntena bɔne mu adom no nɔɔso anaa. Dabi da. Dabi da. Yɛn a yɛwu ma bɔne no. Yɛn a yɛwu ama bɔne no. Ɛbɛyɛ dɛn na yɛbɛda so atena bɔne. Ɛbɛyɛ dɛn na yɛatena ase. Ɛwɔ mu. Ɛwɔ bɔne mu. Ha! Wogye Yesu adi ma yɛabɔ wɔ so. Kyerɛ sɛ woawu ama bɔne, woasɔre ama nkwagyeɛ. Ɛyɛ dɛn na bɔne kɔ so tena wo mu? A mode sɔre da mo sɛ yɛadom. Wodeɛ mɛma w'ani ma wo so. Ne nhwɛ ne mfa wo mmɔ nokorɛ no. Nhwehwɛ nokorɛ tiri kwan. Ne mfa ne berɛ ne ɛnyɛ den ɛnyɛ ɔkra nkwagyeɛ ho adwuma na bɔ berɛ a wopɛ ne tena ɔkasa yɛadom na tɛmu da na abɛhu atɛmu da mmara nsɛm ne da wɔn nso sɛ yɛadom asɔfoɔ ne daadaa ho a monwuruyɛ no moanti asɛm ɔkaeɛ Paul sɛ wɔn bɛba bɛyi yasoɔ firi nokorɛ ho ne adane asɛmpa no kɔtie ɛna nsesam Hwɛ. Asɛmpa da hɔ paa na ɔtɔ. Asɛmpa da hɔ na ɔtɔ na nhyehyɛ no. Deɛ Galatians chapter 1 so. Verse number 3. Galatians 1. Galatians chapter 1. Verse number 3. Kɔ. Wopɛ kora fa firi 1 bra. Galatians 1 3. Ɔse ɛnkyɛ verse number. Ɔse ɔse verse 1. Kɔ. Paulo mfiri nipa. Paulo mfiri nipa. Ɔnam onipa bi so. Nanso nam nipa bi so. Na mmom ɔnam Yesu Kristo ne Agya. Na mmom ɔnam Yesu Kristo ne Agya Nyankopɔn a. Ɔnyane no firi awufoɔ mu no. Ɔnyane no firi awufoɔ mu no so. Ɛna ɔsomaa no. Ɛna ɔsomaa no. Ɔse, ɛnam ne so na ɔyɛ ɔsomafoɔ. Ɛnam no Yesu so na Paul bɛyɛ ɔsomafoɔ. Ne anuanom a wɔka ne ho. Ne anuanom a wɔka ne ho nyinaa. Mekɔma Galatia asafo hodoɔ. Mekɔma Galatia asafo hodoɔ. Adom ne asomdwoeɛ firi yɛn Adom ne asomdwoeɛ firi yɛn Agya Nyankopɔn. Ne Awurade Yesu Kristo. Ne Awurade Yesu Kristo nka mo. Ɔsɛ ɔno na yɛn bɔne nti. Ɔno ne yɛn bɔne nti. Ɔde ne ho maa yɛn. Ɔde ne ho maa yɛn. Yi yɛn firi wiase bɔne mu. Wayi yɛn firi wiase bɔne mu. Sɛdeɛ yɛn Agya Nyankopɔn Sɛdeɛ yɛn Agya Nyankopɔn pɛ teɛ. Ɔno na animuonyam nka no daadaa. Ɔno na animuonyam nka no daadaa. Amen. Verse 6, ɛyɛ me nwanwa sɛ. Paul wie no, ɔsɛ ɛyɛ no nwanwa sɛ. Moatwe mo ho ntɛm saa afiri deɛ wɔafrɛ mo adom no mu. Akristofoɔ a yɛabɔ no atwe yɛn ho ntɛm saa afiri deɛ wɔafrɛ yɛn adom no mu. Bɛkɔ asɛmpa foforɔ bi mu. Bɛkɔ asɛmpa foforɔ mu. A nso ɛnyɛ asɛmpa foforɔ biara. Nso nyɛ asɛmpa foforɔ biara. Na mmom nnipa bi wɔ hɔ a wɔha mo. Yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔn abɛyɛ wɔn sɛ asɔfoɔ, wɔn hwɛ Christianity. Sɛ wɔsesa Kristo asɛmpa no. Wɔn pɛ sɛ Nyame asɛm wɔn yɛ dɛn? Wɔn sesa no. Meka mekyerɛ mo sɛ, asu bɔ a Methodist asɔfoɔ bɔ n'asɔre dɛm, ɛmfiri Nyame o. Wɔn asesa no. But wokɔka a. Na ɛyɛ mansotwe. Ɔfoa so. Yɛ Roma asɔfoɔ bɔ ɛwɔ sɔre dɛm mfiri nyame. Mfiri Kristo. Ɔmo asesa no. Sɛ Kristo asɛm. Pentecost swimming pool yi a. Mateɛ ayi yɛ fɛn sɛn. Onyina ne n'asɔfoɔ bɔ mu asuo yi. Mfiri nyame o. Anaadɛ nti mateɛ ɔba yɛ na swimming pool ni hɔ. Ah, nkɔbɛhunu tu. Ada onim tu. Ɔnyɛ buroni. Ɔyɛ buroni. Nso wanyɛ bi da. Wanyɛ sɛ nyɛ kwan saa kwan kwan ti. Ɛnyɛ kwan no no no. Nfiri nyame o. Ɔmo ha yɛn. Ɔmo ha yɛn Jewfo no. Ɔmo pɛ sɛ ɔmo sesa nyame asɛm. Wonim sɛ sisi a Bible ɔmo nsesa no. Ɔmo sesa no. Sisi ɔmo nsesa no. Hwɛ New Twi Bible no a aba no. Ɛnyɛ papa. Hwɛ ayi ayi deɛ ɔmo ayɛ yi afɛ. Ɔmo kyɛngye kyɛngye nyame asɛm no. Bi adane dane. Ɛnyɛ kɔmɔ. Because yɛse company no ɔmo kyerɛ Bible no. Yɛato ama gayfoɔ. Ɔmo atɔn ɔmo bɛtɔn. Ɔmo atɔn. Sikapa FM. Nti sisi a Bible na wɔn twerɛ ba no ɛnyina yɛ persecution against Christ. Wɔn dane dane nsɛm. Ɛyɛ persecution against Christ. Wɔn dane dane nsɛm no. Nti nɛ twi Bible no tɛtɛ deɛ no sɛ wopɛ bi a ɛden deɛ makene wɔn bɛdi so no deɛ John Wesley mo ɛbɛwi nsuo no Asantema mu ya no sɛ wopɛ bi a ɛden nɛ. Ɛho ɛden. Satan de adwene kɛseɛ na ɛyɛ n'adwuma. Wɔnyɛ sɔfoɔ nso. Ɛbaake no. Ɛbaake no. Yɛni na hɔ. Nti ɛnɛ no sɛ wotɔ old bible no mhm. ne sɛ wotɔ new Twi bible no aba no ne sɛ ɔde to a difference bebree na ɛwɔ mu. Bebree difference bebree. Wɔsesa nyame asɛm. Ɔha yɛn. Ɔpɛ sɛ ɔhwɛ yɛn ntirima no. Sɛ hene ɔnkɔ. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛyiyi afiri tenenee kwan so. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛda vɛte. Bɛyera yɛ akwan. Ɔne wɔyi wɔsisi n'asɔfoɔ. Ɔne wɔn agyinagyina. Mpanimfoɔ. Na diifoɔ. Nsɔre mpanyimfoɔ diifoɔ. Ne kɔmɔ. Na nnwomtofoɔ. Wote aseɛ? Wɔsesa sɛmpa no ɛde ama yɛn. Hmm. Nti ɛno na sɛ wo woampɛ nokorɛ awu a wobɛdi akyire wu wowu a na akɔ gyam. Nso na nka w'ani da so sɛ wopɛ heaven. Nso na nka w'ani da so sɛ wopɛ heaven akɔ. Asɔre dɛm a wɔte, hmm. diet a wotua, wofiri na wotɔ, diisi a wotua, wofa a wotua, ne nyinaa ne sɛ hmm. wode pere heaven. Afɔde a wobɔ, ɛnso ne yɛ dane wo. Dane wo, sɛ hene yɔnko, wɔn a wɔkɔ mu nso ɔma wo kwan kɔ. Asɔfoɔ na ɛyɛ. Meka me kyerɛ mo. Nti ɛnɛ no sɛ woanyɛ very careful na woanyɛ diligent a, hmm. ɛbɛyɛ sɛ ɔte asɔre dɛm so na akɔ hell. Hmm. Na akɔ hell. Medeɛ meyɛ wise o. Hwɛ, te asɛm no ye. Wɔn stan ne nsɛm no. Wɔn ha yɛn. Wɔn ha yɛ o. Wɔn sisa nyame asɛm. Hwɛ, odiifo wei hyɛ ho nkɔm. According to your friend sɛn. Ezekiel, Ezekiel chapter 5. 30. Ezekiel chapter 5 verse 30. Number 30. Ɔsɛ di ayi. Ɔsɛ ɔman no sɛ. Ɔsɛ ɔman no sɛ. Jeremiah 5:30. Jeremiah 5:30 sorry. Nkwasiasɛm ne ne bɔne. Jeremiah chapter 5:30. Nkwasiasɛm ne ne bɔne. Nkwasiasɛm ne ne bɔne. Ahobɔde ne ahodwirideɛ na ɔyɛ n'asase. Wɔn ahobɔde ahodwirideɛ na asɔfoɔ no yɛ n'asase yi so. Adiyifoɔ hyɛ nkɔmtorɔ. Yɛdiyifoɔ hyɛ nkɔmtorɔ. Na asɔfoɔ nam wɔn ara so de wɔn koko so asɛm. Ɛna asɔfoɔ no nso nam wɔn ara so di wɔn koko so nsɛm. Me man nso pɛ no saa. Na yɛ yɛ Kristofoɔ no a yɛaba akyire no, saa ne yɛpɛ no. Yɛpɛ wɔn a bɛsosɔ yɛ bɔne so no. Yɛpɛ asɔfoɔ no a ɛbɛsosɔ yɛ bɔne so no. Hmm. Wɔn na ɛbɛma yɛ gab hmm. ne yɛtumi adi bɔne. Nkwasea ntaareɛ ne yɛahyɛ, hmm. nkwasea bra ne yɛbɔ, life hunu no yɛbɔ no. Wɔn mmom ne yɛgye wɔn tom sɛ man of God. Wopirikyi ka nokorɛ so ano ɔya. Nyɛ saa deɛ pirikyie. Wote aseɛ? Ahobɔdeɛ, ahodwirideɛ na wɔyɛ no asase yi so. Diifoɔ ne hyɛ nkɔmtorɔ. Asɔfoɔ no nso nam wɔn akɔnnɔ so. Ɛnyɛ Holy Spirit o. Wɔn akɔnnɔ. Deɛ Methodistfoɔ yɛ yi, asɔfoɔ yi, wɔn akɔnnɔ. Deɛ Pentecost asɔfoɔ yɛ ne nnɛ yi, ah, ɛyɛ wɔn akɔnɔ. Mm. Assemblies of God asɔfoɔ, na wɔn yɛ no ɛyɛ wɔn akɔnɔ. Nti deɛ Bible aka no, wɔn ni so. Deɛ bɛkyerɛ wo asɔre ba. Deɛ asɔfo maame ayɛ no ho yi, ɛyɛ deɛ n'asɔfoɔ abɛka kyerɛ sɛ dress yie. Oh, deɛ asɔfo maame ayɛ no ho yi, ɛyɛ dɛn n'asɔfo abɛka kyerɛ sɛ dress yie. Yɛyi yɛ firi nokorɛ no ho. Hmm. Yɛbu yɛ so afiri nokorɛ no ho. Sɛdeɛ Bible kaeɛ no. Ah. Ɛnyɛ kɔmɔ o. Aburokyire nsɔre. Hmm. Asɔre panyin hmm. na wɔde ne ba kɔ no akɔhyɛ no family planning. Hwɛ ah, na wɔasɔre panyin ɛba ntaare a wɔhyɛ. Na ɛdɛ no wɔbɛka kyerɛ sɛ deɛ ɔsi yie. Wɔnka. Wɔnka. Yɛsɛ nyame akwan. Hmm. Yɛsɛ the word of God. Hmm. Wɔpɛ. Hmm. Hwɛ the way Roman sisters dress. Ne hwɛ the way mmabaawa egu Roman mu dress. Wokɔkɔ wɔn si ayi Roman sisters ne bi wɔn yɛ holy. Na sɛ sɛ ɔdeɛ ɔyɛ sin. Ɔdeɛ ɔyɛ sin. Ɔsoro ahenni nso bɔnefoɔ nkɔ. Ateneneefoɔ na ɛkɔ. Wotumi ahunu sɛ obi yɛ holy. Wodeɛ wo mpractice holy. Hey, sɛ wɔn deɛ yɛ ntumi ntia wɔn ntoto wɔn o because wɔn deɛ wɔn yɛ akɔnkɔnfoɔ na kyɛ sɛ wɔn deɛ wɔyɛ nipa bɔne ni o wɔn deɛ wɔte asɔre dɛm wɔyɛ dibɔyɛ ni wɔn mpere sɛ ɔso bɛyɛ kɔnkɔn mese ɛyɛ asɛm o ɛyɛ asɛm. Ɛnyɛ kɔmɔ o. Wohu sɛdeɛ ɛteɛ. Fada aba a na wahyɛ ne goals ne nan ase na ɔde bɔ mass. Mm. Na sɔreba nso te asɔre dɛm ɔno ɔno nso awe crazy tra. Na twitwam mm. na ne body ne ne nsrɛ nyinaa pipim na ɔno nso de te hɔ. Yɛsɛ besrɛ communion so ama no adi. Bedi communion. Sisi a yɛ persecute Christianity. Ti adaa no mekaa ne hwɛ. Hmm. Me nsa si so biem. Me se yɛ nti mma yɛ a yɛreba yi. Hmm. Sɛ yɛwɔ soboɔ bi ɛbɔ a yɛmfa mmɔ yɛasɔfoɔ aba. Hmm, yɛmfa mmɔ yɛasɔfoɔ. Yesu asɔfoɔ yɛatwerɛfoɔ no yɛmfa mmɔ wɔn hmm. na nam wɔn so ne yɛkɔ gyam. Paa paa mo na ɛha yɛn nkyerema yi. Mo ha yɛn. Ɔsɔ hene mu. Ano nti wɔ yɛ yɛ a na meka ho asɛm yi kani ne ma agyen. Sɔfo bi a ɔso ɔyɛ agreement no hmm. ɔpa wɔn mmara mɛma no airtime. Yɛntena ase. Bible hefa na ɔtwerɛ sɛ yɛntɔn anointing oil yɛn mu obi? Enim, enim. Ɛno yɛ baako. Mm. Deɛ ɛtɔ so mmienu, Bible fa hefa na ɔtwerɛ sɛ mm. asuafoɔ no anaasɛ tetefoɔ no yɛn agyanom no mm. ebi de anointing oil yɛ kɔgyina adwom a na wɔde yɛ ɛyi miracles. Daabi, ebi ni twerɛ nim. Ɛfa hefa ebi nim a yɛgyina dwom a anointing oil yɛ yɛde bɔ afɔdeɛ. Wɔsi dwom. Eh, eh. Peter bɛyɛ saa bi wɔ Mako abonsa Mako maame abonsa. Ɔwɔ sɛdeɛ teɛ. Ah. Nkwani asɛm bɛyi lie. Hmm. Nkwasi asɛm. Eh, ah, wo maame wei wo nti na nyame soma yɛ dwom ya. Wo nti maame wei wo nti ya. Na wankɔ no ho wɔ fie. Sɔre gyina hɔ. Na ɛda no wankɔ no wɔ fie. Na nipa dɔm no mu na abɛdwoodwoo no. Na ayesɛm na ɛnu hwehwɛ. Ɛno nso no wɔn nso wɔn pɛ. Saa saa sɛ ɛbɛka so abɛn. Wɔn sɛdeɛ teɛ. Ɛno no wɔn pɛ. Na wɔn na aba akɔ nkyɛn na wɔka kyerɛ ne. Wodi agorɔ ne honhom bɔne na ɛwɔ ɔno sɔfo no mu no, ɛbɛwura wo mu sisi ama wobɛkeka nsɛm bi wɔ dwom hɔ a hmm. wɔne ntia no na wɔgu wo anim ase. Asɛ ho pɔtɔɔ. Asɛ ho pɔtɔɔ. Ɛnyɛ kɔm wɔ. Kasɛm no yi. Bible mu no from Genesis up to Revelation hmm. mewie a metura challenge ama frɛfo a bɛfrɛ ɛyɛ fa no watwerɛ sɛ ɔde ano ntewa yɛ gu obi so mprɛ mmienu. Dabi dabi dabi. Wɔn a yɛsra wɔn koraa wɔ Bible mu no, mm. ɛyɛ once in while. Once, once. Ɛyɛ once. Sɛ ɔbɛdi hene. Ɔda sɛ ɔbɛdi hene, ah, ɔna ɔbɛyɛ sɔfo. Ɛno nti ɔyɛ n'adwuma ɛyɛ ano no. Ah. Ɛyɛ true assignment. Ɛna nyame de maa Moses. Hmm. Kingship and pastoral work. Ah, sɔfo dwuma no, anaasɛ. Ɔbɔ mu musa all the pastors in this earth. Bible no wɔ bi kan na hwɛ mu. Wọ́n di ateɛ. Kan na hwɛ. Ɛyɛ kingship and pastoral work. Asa. Kapa FM lai wom lai sie. Ano adi pa o. Asa. Yɛntɔn. Yɛntɔn. Wọ́n ti aseɛ. Yɛn no koraa no tete deɛ koraa wonya bi. Wonya. Tete deɛ no koraa wonya bi. Tete koraa wonya. Ɛ deɛ ɔyɛ anointing no ɔmaa no assignment. Ah. Sɛ bɛyɛ nsusu nyɛ bi a. Ɛte sɛ no. Ɛte saa. Na mmara ne asɛm bi. Yɛnhwɛ. Ah! Nipa yɛ akyire awie o yɛ nkyirima yɛ mpɛ de sua. Exodus 30. 30 30 hɔ no. 30. O de afa firi 25. Yɛn ti bi mu. Okay. 25 kɔ verse number 28. 28 kɔ. Ɔse deɛ yi. Ɔse ne ɔhyeɛ afɔdeɛ no. Ɔhyeɛ afɔdeɛ no. Ne ɛho nneɛma nyinaa ne kuduo no. Ɛho nneɛma nyinaa ne kuduo no. Ne ne ntaseɛ no ho. Ne ntaseɛ no ho. Na dwira nwoma no nyɛ kronkron mu ade kronkron. Dwira nwoma no nyɛ kronkron mu ade kronkron. Obiara a ɔka no nyɛ kronkron. One, monhyɛ no nso. Obi a ɔbɛyi so a na ɔnte hɔ yɛ no ɔnyɛ kronkron. Ɔnyɛ kronkron. Na. Ɛnyɛ diifoɔ nnwamanfoɔ yi. Dabi o. Ɔfɔ na akwadaa ayere. Owie a wɔsan nso si afei na me ngo sa yɛ kɛse. Ɔkɔ a meɛnkɔ gyina park. Meɛnkɔ firi gya. Meɛnkɔ firi gya firi soro. Wọ́n ti aseɛ. Ɔsɛ obi a ɔbɛka no nte ɔyɛ no. Ɔnyɛ kronkron. Wɔnyɛ obi a ɔyɛ kronkron. Na sa Aaron ne ne mma no yɛ wɔn kronkron. Afei ɛɛ the command of God. Hmm. Awurade ka kyerɛ Moses. Ɔnfa nsra Aaron. Ɛnyɛ Moses na ɛkɔ sra Aaron ɔma no. Ɛde ne pɛ. Daabi. Ɛnyɛ Moses na ɛde ne right. Awurade na ɛhyɛ. Wɔde no authority. Hmm. Kɔ sra Aaron ɔma no. Awurade na ɛhyɛ. Nyame na ɛsrɛ Moses. Sa. Sɛ wɔnsra Aaron ɔma no. Sra Aaron. Na wɔnyɛ wɔn kronkron. Kronkron na wɔnim asɔfo. Ɛnyɛ sɛ wɔmfa nkɔdi dwa. Daabi. Wɔnka sɛ wɔnsrɛ wɔn nkɔdi dwa. Daabi. Wɔnsrɛ wɔn mfa nkɔyɛ adwuma. Nkɔkye ba yie. Ɔmfa nkɔkye ba yie. Wɔse wɔnyɛ wɔn kronkron. Kronkron. Na wɔnni wɔn nyame asɔfoɔ. Sɔfoɔ. Na ka kyerɛ Israelfoɔ sɛ. Afei ɔnka nkyerɛ Israelfoɔ sɛ. Wei nyɛ srango kronkron ma me. Wei nyɛ srango kronkron ma me. Mo awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Mo awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Nti wɔnhwie ngu onipa honam so. Wɔse yɛnhwie ngu nipa honam so. Na wɔnsusu nsusu nyɛ deɛ ɛsɛ no. Ɔna meka kyerɛ mo ha sɛ. Ɔka sɛ nipa a, Galatians chapter 5. Deɛ firi onipa verse number 19. Wɔsi deɛ firi nipa esu mu ba. Na honam nnwuma no da di pefee. Na honam mu nnwuma da di pefee. Ɛne adwamammɔ. Eti sɛ obi yɛ dwamanfo a, yɛnhwie n'anante wɔ yɛn ngu no so. Na ɔkɔyɛ sɔfo anaa ɔkɔyɛ he? Ɔkɔyɛ sɔfo anaa ɔkɔyɛ deɛ? Ɛde ɔyɛ bɔ ɔyɛ adwumanfo nso. Because ɛno nti na yɛ promotion. Sɛ yɛde sɔfo a, honhom a ɛwɔ mu no, ɛna promote no. Ti sɛ ɔyɛ dwamanfoɔ ne yɛde ma wɔ, ɔbɛbɔ dwama yɛ wu. Ɔbɛware nso na afa okura akyi. Wɔte aseɛ? Te asɛm no ye. Yɛnhwie ngu onipa honam so. Na afei Moses deɛ yɛ a mama no ayɛ yi, mo mu nsusu nyɛ bi ayɛ dɛn? Wei yɛ Nyame no o. Enti Mose mpɛ sɛ Israelfoɔ bɛba asɛm nti wɔtwerɛ ato hɔ. Wɔsi yɛnsusu nyɛ bi a ɛte sɛ deɛ Mose deɛ no. He say, oh, follow me, boy. Follow me, anointing no no. Back to sender. Back to sender, anointing. Dadeɛ bi twa dadeɛ bi. No say anointing oil. Borges. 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 Eh, no say anointing. Borges anointing oil. Olive anointing. Olive anointing oil. What I say? Olive oil. Ana ɔmo wɔ breakthrough anointing oil. Ana ɔmo wɔ follow me boy anointing oil. Adwaman anointing. What I say? Adwaman anointing. Ana ɔmo wɔ baako wɔ. Stop evil. Ah, stop evil. Stop evil anointing wa. Sɛ no na korɔ sisi mu no. Eh, ebo eh hu. Kɔkɔɔ bi no. Kɔkɔɔ bi. Stop evil anointing wa yɛ. What I say? Ɛna wɔn wɔ emergency asa emergency emergency anointing oil. What I say? Sɛ sɛ abɔɔ ma nnɛ yɛyɛ bi wɔ advert nyinaa wɔ TV so ɛne radio so. Waka kyerɛ sɛ wotumi de noa aduane di. Na afei nso wode bɔ mpaeɛ a ɛkɔ yie papa. Ghanafoɔ Ghanafoɔ momma mo adwene mu nti o. Na momma mo ani nso nyɛ dɛn? Ɛna hɔ. Ɛna hɔ. Wote aseɛ? Na Nyankopɔn na yɛsom no ɔnyɛ selfish. Daabi daabi. Ɛno nti na ɔyɛɛ. Na Bible mu koraa no from Genesis to Revelation wɔn ɛna odiyifoɔ bi kɔsiri ano nti wɔyɛ so maa ne sɛ gye kɔpete wɔ afuom nneɛma so. Binim. Kwan. Hɔn na odiyifoɔ bi kɔ hyira no ntɛ so maa no sɛ gye fa kɔ pete wo dwam nneɛma so. Dabi dabi fa kɔkye bayifoɔ. Na ano ntɛ no koraa wo no wonni sɛ sɛ wo asɔreba no wosom. Wode kɔ he? Wode kɔ he? Wonni sɛ sɛ wosom. Wode kɔ he? Wode kɔ he? Ha? Okay. Yɛsi mo ayi yɛfrɛ no sɛ David yɛsra ne ho Awurade ahoɔden baa no so ansa is yes yɛsra ne how many times baako pɛ busa odiifoɔ no yɛsra ne how many times ɔyɛ once in while ɔne yɛsra no bɛdi hene ɛna ɔma no ɛna ɔma no yɛsrɛ wɔn sɛn ɛyɛ once in while yɛsrɛ wɔn sɛ wɔn mɛyɛ asɔfoɔ na wo nso yɛsrɛ sɛ fa bɛyɛ dɛn ɛmɛ Kristo wo deɛ ne yɛse fa bɛdi dwa woyɛ kurase ni wate papaapa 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 yɛsrɛ wɔ bia bɛdi sɔfo sɔfo na yɛsrɛ wɔ bia bɛdi hinama nyame no wo deɛ yɛsrɛ wo sɛ fa yɛ dɛ sɛ fa di dwa wɔ dwam Mebua. Fa kɔ pete wɔn fam nneɛma so. Nneɛma so. Wokɔ kɔ afuo no. Galamsey. Fa kɔ gu so na ɛbɛso dɔsɔɔ. Galamsey atɛkyɛ no. Galamsey atɛkyɛ no. Kɔhwie gum na ɛbɛdɔre gold. Ɛyɛ mɛd anaa ɛde a. Ɛyɛ mɛd anaasɛ ɛdeɛ ya. Ah. Ah. Ehu. Ne yɛ deɛ mo obi nso sɛ gyenom. Gyenom. Yɛsi obi nso nfa nkɔsa ne kwan no. Abɛnfuo ntumi ma hɔ. Ah, meka kyerɛ wo. Yare na ayare o. Papaapa. Yesu kura Satan kɔɔ ne nkyɛn. Ɔkɔɔ ne nkyɛn. Ɔkɔɔ ne nkyɛn. Ah. Yesu Satan kɔɔ ne nkyɛn. Ghanafoɔ yɛmyɛ ne nti o. Yɛmyɛ ne ante a meka me kyerɛ mo. Yɛbɛtra se ama saa nkurɔfoɔ yi yɛwuwu kwa. Wɔse deɛ ayi. Wɔse. Susu nyɛ bi a te sɛ. Yɛnsusu nyɛ bi a te sɛ Mose deɛ no. Dabi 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 dabi. Yɛnsusu nyɛ bi a te sɛ no. Yɛnsusu nyɛ bi a te sɛ no. Ɔsɛ ɛyɛ kronkron. Na ɛyɛ kronkron. Ɛnyɛ kronkron ma me. Enti ɛnyɛ kronkron ma me. Obiara a ɔbɛfrɛ bi a ɛte sɛ no. Na obiara a ɔbɛfrɛ bi a ɛte sɛ no. Anaasɛ ɔde bi bɛka hɔ. Anaa deɛ ɔde bi bɛka hɔ koɔ no. Ɔbɛtwa no afiri me man mu atwene. Nyame so ɔbɛtwa no ayɛ dɛn? Atwene. Wate? Ɛnyɛ me na matwerɛ. Enti saa no nti a mebobɔɔ so yi, deɛ yi na ɛyɛ Mose deɛ no bia, me nua. Awurade se deɛ ɔbɛyɛ bi ɛte sɛ no, anaa deɛ ɔde bi bɛka kɔkoɔ no, ɔbɛtwa no afiri ne nan. Maka wie. Wo deɛ ɔpa di akyire. Di akyire yɛntum mu so. Christianity yɛn yɛn nsu anointing wɔ yɛn. Yɛn nsu Holy Spirit. Holy Spirit ɔno ne yɛn ho. Yɛn nsu Holy Spirit. Ɔno ne anointing. Maka ne ɛyɛ akyerɛ wo. Deɛ ɔwɔ aso no, ɔntie deɛ honhom reka kyerɛ asafo no. Sista, wowɔ bi atam to twene. Asɔre bi a wokɔ asɔfo no nsu anointing wɔ yɛ. Meka me kyerɛ ogya asɔre no. Ɛnyɛ nyame o. Hwehwɛ wo nko Christianity yɛ nsu saa nkwaseadeɛ wei. Ɛho hia yɛn. Ɛho hia yɛn. Hwehwɛ Holy Spirit akyiri kwan. Ditiri ne fa nea den som nyame. Na wo kra nya nkwa. Awurade nhyira wo. Amen. Na ɔma wo nte aseɛ. Amen. Wɔ Yesu din mu. Amen. Amen.